Tiani Efrebe, Duma. I have no question to do. Duma. They are not Bredi by. Sir, Mena, Neneba. Abusian, have a pansa. That's a young corner and cobre. Can come here. Yaya at Yam Frama. Take out it before Dumpo. Avon said the Munina Munim na fe na bidi bono. Ebreno Edro. Yane boa mahene ebon komo. Emma or the two dress and the Ecoso Nano. Said the enemy on a 80 breakers I would yano. A fay and a bre ason. Conformable some four and a abano. There's a boa mahene. Or no Anna Eberhe. Na Yaba Panama Womujna way. Wabo Womu be dear no. Tizamara afena okonfo oro ne na sempabwa na womo asha bidibo no ase wo ho a enye asem keto akra eya amamre ne amane eno ena ema omangana yadamu sonko na yakua ni mo baabia mu no eti anya asem keto akra bidibo no ena asha ase no okonfo ene bosomfo wo ha womo behe sani be ya wo mbebo wo mu bidie no na afi amamre ne amane na asase den eno na mu sesesi a ekoso ho no Bredi afashe afibia ekoso afibia ekoso sabrei wo mamu ade friend se danta na danta na wo mamu no sabia ku donto wo mu kire mu a kane no eyedua bi ana wo mu de ya sa danta ya emu wo mu yi wo mu twa na wo mu de atunsuom na wo maboro bo amahene no ana wa sha ase a bosomfo ane konfo wo Bredi ha wo bo wo mu bidie no asha ase de afiri wo mu maso ane ade na chese wo mu ede eko ewo honomo wei sawure se de amamre ne amane ne kwa na kame akwa esesi ni ehwe ya ya friendsa apokalito no sabi pepe ana aba Bredi a ekoso Ghana apokalito no eti bidibana sha ase ho se all the traffic no maso di ka de san ho said the American so kwasi ade ekoso wanga kan so ade mu no wo wie ya no na afi na oba fam ene wo ye no na omunya na omaje so owo eno na ekoso prem ewa hanom a ani kayie Bredi for as bomodin amasa mamre ne amane we no efinhia bebre wo mo eguso a wo mo ya wo mo nya omadwen se omu ebebuso ewo ho eti ebefia ya de bekwa ayereye e na conform akwa akoso abosom na ya mamre ne amane e ka ho kwapem se abosom besane obetwa ne ho na waja de abofom ansa na nedwumadie no yatimi de abariye na Awurade Yesu Kristo ya adom a wo kina no ya to aso edisa wo ra bidibo no ana ekoso ewo ho no ehase achepa efisia bebre ana asase ana omaye ewo Bredi ha ewo bono mantam hanom a anya asem ketwa wo Ghana hanom eti sawo ka wani na obu fisia na nanom kura wo mo ene omudi nkomo no wo mutimi nsisu po ensisu dua se emfiese na sawo ka wani a acheye pa sanse mprempre wo mo ano omu bia no won mo beto saa afahye wei obeto ye se wo mo hyase ro mu nyina ya awu agama wo mo nananom ana won ma ya na abedu wo mo nsoso ene wo mu guso a o mo ye mama tentena kokko agramu da subidie no pesa wo mu nyina ho ama wo mo kokko no wonhu biem ewo honom
baha obia wone dia woye bo ama konfo no won wo hwe bobidie no ya obosomfo a won wo hwe ma nanan mabosom mo mo bibidie ya konfo a won so no hwe sa obakom wadi ni dwumadie etibra yedu ya bo ama ahene wono ne die mu ana adurei won wo gira fifi pɛ no a oguso na odi bidie no esasa nananom ho ansa na area yakosoro ema kwa na nka ho die bisa mu no wo mu kire mu sa ewo akomu no anasa ayako ana omde ya saade eba kon so de a nananom anka ho eti sabe no aya mema nkwa ana omubo bidie no na omaye amira ya fefefe eho a enye asem ketwa na odi akọ se de be on be ya amamra ni amane ese afata awo onma anya sam ketra kra ewo Bredi wo pono amantamo danso Appiah odefo ono ni kromo ne papa kwa agei kra ma tetire free fit pepe eni besi sabre no ana won ma ya fen ase fen ewo Bredi eno awo pono amantam eni besi ne afibia no wo mudi sa dwumadie wo mudi kai na nanom na afi won ma na nanom mo piafo wo mudi semokena won ma so amamra ni amane yimu efie bebre ana wo modie ade abedu sabre ya eda so sabe pepe ana yewra no wo kono wate asim eti ebefria ne ade akọ ayeye ho na afei na no makoya amamra ni amane se de ebe ya nana busum kofi wo besoa no na afei wo ma ya amamra ni amane konfo bekom betwa no ho a ama busum no afri atofom ansa na yade na dwumadie na efrense bidibọ no yade abarieye eti ha ya bono mantam bono amantam kra ye frense Bredi na ban enkranza eho ana Bredi afase Bredi festival yi akoso ewo ho me no ka se nananom nso eguso a wo mo agi wo ma home na wo mo hwe eniema ebekoso ewo ha enti anyansam keto akra ewo Bredi a nananom a wo mo di akotene ewo Bredi a no wo mo ana wo mo hwe sani ebe ya nananom abosomfo a wa ha no wo mbenya bibia die wo mo no wo di amamra ne amane no anim wo mo ana wo mabo wo mu siremu na wo mabo hu betwa asiam wa ha no anche na bra na so na ya de ani akyeremu a ye ko ayeye ya ko ya amamra ne amane sefata ewo ho no emre so se ya enya asam toto abra ewo Bredi ana ne mpatam ha no a ena fomo sabre wo ma sato santre no bidibọ no ana ekoso no ato santre wa ha a enche ya do mo beko ayeye ho na fe yakọ to aso amanema atini akonkan ewo eho anya asampeto abra aha Nyansapo kasa ponyiso bomade na subscribe na se na fo adwentan so fato afa ma ye ewo eho no sade ba ye ma betimi akonkan ade ama ho ye be frato wa bia na ye de mu nchemu ya de babra ma anye asampeto a Sabe ori abosomfo ne konfo no ana wo mu gina ho emu acheame ane wo mo mpanyimfo a wo mo akonwa no ho no ana mu wo mo sesia no bosomfo ne konfo ne hyemfimfi pe no a wo mo hwe ama ne ma atimi akonkan ana fom kra esanse ya wo enipa anintia wukudam a ebinom ye asofo aha ana o ma beji tumi na wo mo de aye adwuma ebre ti se mu wo mo eba ha na wo mo so ebeda nananom ase e wo honom
Sade Bepe, Ebrantia to something, Adi Anidia, Adi Samamo, Adenum, Ekaho, Anya Asam Katwa. Enti ene ampe bedwa eye emwa nwoma enedra asesedwa no so asesedwa mienu ene ya wuse esi form ho no wo mo ya amamre ne amane wo ho ya hu bosomfo wo ho ya hu komfo wo ho wo mo ya amamre ne amane wo ho no ama ya hu ne ekoso wo ho no na ya behwe na ya hu ne ekoso no ede na ekire wo ho no na afi ya bisa mpanyimfo no ma kire yemu Adama obetimi akire mu de ekoso sesi e amamre ne amane kwa so no mo ye no ensa ogui o kai empanimfo na omodi ka be ko mo ko no na kwadwa jere odi ka be ko be ye no samre na konwa ya punu atumi ya mara konwa ne nsa ni asene se na amamre na oye to ho no ya de ani akire mu a ye ko ayeye ho ho ne de ani akire mu a ye ko yi aha ho ne de ani akire mu a ye ko yi ho ne de ani akire mu a ye ko yi ana ya so ano wo so no wasa ekura kosua num wo ho a ye de eko a enye asabetwa kosua no ekura no anopa ne kura no a no de hwe sane be ya kosua no amofom ene ade a eno ana sam ye hu so ebe koso sa ya de ko ayeye ho eti enya sam ketwa be ko se ya woni aso anu no ene aso anu no wono ana wo maso anu no okura kosua ewo ne nsam kosua ena ekura no ewo ne nsam no kosua ena ekura no ewo ne nsam no edom enya sam ketwa edom ewa ha no enya sam ketwa enya sam ketwa kra eti kosua no ena ekura no ekura ne nsam kosua no ena ekura no awa ne nsam ho no oman no ana ekura no a anya asam ketwa we nyina aya amamra ne amane a wo mo ye awa ha sane ebaya efri de tentede kwaje obaye kire ne man ye Bredi no wo mo ya sa amamra ne amane de ka no wo Bredi a wo bono e mantam efri de tentede fi sha bebre ana o ma ya sa fa hye we edi besi sa abre ya anya asempetwa yi ya ko bia ya friend say ayeye ana ya ko na afei ya wo ka kire na ya ko wie ne kra ho eye enne afam ansa na nyame ya adoma wo kina wo matoa so ewo eho no eti abusua kosua na ekura no awia na ye kire mu de kire mu sa kosua no a ekura no a chese okura ne man na kosua no jem no de bo ho no ma ne mepi ene betimi aba eti wo so kosua no den onka ne kese na ya de akura na ya de akọ ayeye ho ade yakwa ya amamre twato ewo ho na afei ya de na de na akọ akogu eti sa na wo hra enya asam ketwa pra ewo ho abjafo wey aye bidibon no amamre ne amane a ekoso no sade afibia ehu no no ya ma amenom mpanyimfo yi ene wo mode nnwom edi akire de ba na afei wo mbebojo so no omo ya amamre ne amane no eba no koso ennwom no ana ekoso no eti enchifam ye fenche o ma no na ye nche ensam ana nnwom na wo mo kan bi ye nko yanim a wo se de be ya ene ma be boko ewo eho no
Mambra, and Nyansapo Yan Komo Kakrabi, Sunny Abaya, and Mammy, Bedin Komo, Appiah, Numana Acrosono, Naya Missan and Samba Kumianu, now on why, Mammy, Yamwa Nyansapo. Now, Appiah to say, Oh, Yamia, the Abosma Daruma. Now, what did they say? Mede, Mammy Popia. Mammy Popia, oh, yeah, there were. Oh, my, you also was someone. Never, madam. Oh, okay. It's a quay. One eye penny down one. If I got an anyway. I dear Moye, they see I have personal. That's what I say. Hey, Mamma. Yeah. A mamma can see a pa. I once a man. I know now almost one. I dear Nayam Massa, a mamma. I'm Pacho. And it's here. I was someone I'm mamma. No, I can't have someone. Obaya, Copum said, the Omoyan or Handeno, and a quarry. Yeah, and in there, and it's not. Yeah, no, I'm a night. I know now almost one. Get a moon something, Mammy. Can I say, what's someone? Yeah, you didn't for them 40 days. I said, you know, about the year, you know. I don't think you know. I don't know just a book, you know. Be up on the year, see, you know what call. Said you by us, and be a man. And then one can start to my minty. Yeah, the abosom ye ya boko. Bredi for abosom ye ya de boko. Yo, be up no ye. Okay. That's a numina almost no. Ya mammy, echemu a. One more na do one my dear. Omu be up no. Omu himpro. No more you want my dear. No more than that be. Bredi for and one more drama dear. San no. Ana Akoswa. Omu tree. It's woman Santway. Now yanko. Kakasha kama ya ama mamferia je ndio si amamia asafu kama ya ama mamferia je ya mamferia je ya Maya, and to one Maya. I would be about for me. Yeah, I can't do one Maya. Yes, that's one to one money. I would be up Mama. Hey, why are you Maya? That's one to one Maya. Yes, that's one to one Maya. Yeah, Mamma Feria J. Yeah, Mamma Feria J. Go be about for mine. Yeah, I can't do one money. Now, Ray, or set a check. Now, Otte, Akonyamuya. Not just say a mamre any a money muno. Oba Nkranza Crow. Ya can want some the Achama Dada Bakwasam. Say, I'm penning 4 bars. And I want to check from some Cocrami and Sa. They didn't Kranzano. And no, Cocra for me and Sa. And I want to buy your vegetable room crew. I feel so say, now fashion air coswa. An animal a 2 buffalo, and an animal a from Kranza, and woman so bad. At woman Munyambe catted you mediano so, a man a yefe. I don't know, Cosway. Obakaya fear chair more, you know, he need in Como. Emma, what want to Nenumtu. Emma, what's it in Simu at the tray. One more nipper by sound better than Kranza crony and in Como. Emma, what's it, Mutre. One on the name was a better Akunyamua. What then when Yam Ebetati? Akasa Mamrani Amani Gusono Ebecoso. Na Enyama Quancana Fe Womaswa Bosomno. Yana Tebu Himan so, one so ewa happy. One so Edna New Yam Ababeta Eche Ewaha.
na mama me meno na yenhwe na yenhwe se betimi ne nananom adi nkomo kakra yensre na yenko bisase na ekwan bebam ne betimi ne adi nkomo ba ko mienu bia sanse me ame nana me maame prekope atebubu hima wo wahanom one nananom ahema wo mo ka ho wo mo de wo mo nyam ebeta adwumadi etese echi amena koso nana wadaroma oba medin dia bosua panyi owusu aduomi Nyansapo na medi medwuma ye mo adwomo akwa aba ya you know what na apomu te sei boko sabia ku donto nananom mo se obi nsi trodo mfa matoa manya ne nte se wo ne atebubu hema no kresa nana udini nyina de sei nana afie do nyina otosu mienu ebe info singi ni muniso anki yemisa wadamo wama ne wa ha mama ne se ewre ko fi aba afro di bayere ne mpanyimfo na abosom nsem beta abachi amba di bayere na yese eye afahye ye Bredi afahye ekoso a bayere titiru ena omo pese omo bie ho no eno nti na ma ado an monyam de aba ne na ahemfo na ahemafo nti na mmaba na akwomfo na abosomfo na abosomwiasa nti na mmaba beta abachi amba di bayere ye de ya beta ko fi aba afo achi ni na abosomwiasa wori ma so ye ba ne nti ye ma ne mpanyimfo ba ye ha nyina nti ni am ya ba ye beta ko fi aba afo na abosomwiasa achi kankamia ye ha ya ati amframa te gare before dompo abosomiti mo obedi be nyina be nti ni am ya ba ne sasama hene ne hima ni Bredi hima na feel na so beta ba chi amba di bayere awuzia nana bono no eya me de yie pa urim se o ka bono emu do yie na wan te waso yie kura wan hwe a onte yie nana se de wusi ka bono yie ma ne ye de yi ene se nchiri ma no yen kasa no yen ma ye ni nko ho ne ensua obu okro o ka ne kasa na wo fere e de na wo ka de a kire enua no ye de masem ne se wini bia wukrom kasa mfa ni aguro nkosua obi kasa kan wo da wo kasa wo kan bona kan wo kan asante akan nkan se wo do bona roto akwa kasa afoforo dabi kan wo bona henda ani na wo befa so no wada ma waye oba panyi na wo fie die enne sede social ni media so motofoa marante ne bi nkura ye mpanyimfo etimi chi nananom mpanyimfo binom abamu mpanyimfo binom twa wo mo adapa ede camera si wo mo so oba hema wadama se wote wo na bi sa abefa wani so a aya na se na oba tan wo fa ya na we mi ya kire se ye mpanyimfo na se nkwala ambre ka se tia ye se be ka se tia bane a na ba ka se tia ahemfo ni ahemafo nti sa nkwala benya ka se tia ye na se wini wo be ka sa kasa ne mpanyimfo kasa nkasa ni di ahemfo ne abane atem ana me jawa mo akọ na kakra be na abeka hu behia se afahye te sei a ekoso Bredi ye bekoso a na ya hye sa afen na se yesi ewiase esesa ne ho ti ensese ye ho na ye nyan sa na nanom afahye emfanto dabi o afahye de be mfa ne aguro ye kitam sa akopim tam sa ne nyankopɔ to nsafrɛ ya na ya akwana nchirima so ba asane aba nti afan ye de be mfa ne aguro ne wini waka se bobo twa afan ye mbrontwa mu da bi niwa na bia be sia nem bi niwa na bia be sia nem nti afan ye de be nsano bonto ntwene de bia abotokoso nti ye koye ni ma he fan na wodi ni nyina bi na fie de nyina otosu mi te hu mai ma na fie do nyina otosu mienu abusia Nyansapo be ne yatiefuo nyina na fie ado nyina otosu mienu ene Nyansapo be ne yatiefuo nyina be ne ba twetwe nkomo e wa ha me ka bono ne kakra yanto so na yenhwe sane ebidiboyi na wieye no amamre ne amane no ebekọ akwa akosi e wo hono mo bia eni onum hwame a me ka kire wa no se ade a no anya bone eya amamre enu ne tete na nanom de ko dia nsase ne ne ma dia ya amamre ne ye sabe ya hwe ya de
bibia ya ma wo wiase bibia wo pesika na ba obenya bi enye sika duro enti me ameka kire man fota wo bibi hia bia Bredi na wo bra na wudi na komfo aje ya beba komfo aje na amene me Mame so mi saba ko mienu na yenko wadama aguro ya muguro edi be sei aguro ya aguro dia bra na nanam kuwie no enfie beye ahanu adua wote ne kakra ni na ta aguro ye nam kunti yenya no wo mu na se aguro we ni pie free ekon na amoko ye no mu ana munya ye eti asa aguro ya amuguro emoa be na de boa eyam afase moa ne de boa ne sai so wan se wo kun aye dede ti wo he fanso so a eye dede ti aguro ya kwanya no wo kun mu no wona na se ya de he fa na yenim se emema no abo adaja modanta ada na ma de ye nhum sa se ma de wa hu se sebia nya do sane na nanu papa ipo ya no obo ya so ba de wa da ja da ha enye tim ba de ba ka se ye nya ho sa uti se obi e kasa di tia se enei Bredi for da sukura abosumsum a awosan ka mogyaade ato honom a na na ya na wote asa na wofa no ni ametrize na kura sofo he na kura na ku be bagi abotum ha na be bakoye sa na se ya wa sofo ni bi kura wa mo bagi tumi ni se baba bagi tumi ti san ko fa ye njiri ya de kura ye njam e da som aboa ya so okay nessa hano enye kunuma me asem emo mo de ya de yi ya hano mo de ukwa ji sika duro kura na ate ya ogbawu ya kura mu ha ya ni sika duro kunuma me ni ha ya de ya de sa hunhu mumwa wa wo pa wo peska eno ni ya no ha wati di ya ni pray entira fidie ne nemo no se sunsum asama ka yetim fa afidie mahwe moye mu bibia mo mani da hono sa nanka wo ya de ehu a afidie de da so ma je ya o chichiri kura yi wo de ano no me ba me ma me ne be fra me ba ya me na pa hin no e fra ne ba ya wana dia sasima kwamfo aje ni baba ma na wati pini no so ye kuro na abusia na ha no na me na maka kire ne se kwaje bra ko mo asase na tena so sana na ne ye frɛ na adwa ba bia ti mi baba na ne kwamfo aje wow ma se se nkro ba semienu ana ka Bredi ho a mo de akyekyere bo pihidi ya yi bi meka ho sasima wo ho pini wo ho na yetu kwa bra yakuwie ya yetu kwa bra yakwa chechiri pini no me nana be ma no oba chechiri ahia yem ena buom ena me nana ba no so ba chechiri kontonso nti nam kontonso ena bonira kuda okay nese kontonso pinhi ana Bredi munyina ana hiayem ana hiayem dwuma se konkonti roman kuma buama asache mpem asampraye Jerusalem nyina se besida sagwa kampo pie nyina ni nyina ye nifa kudo wow ana ni nyina wo na ye nkranza ni fahema mandi menam kudo simi na so oh okay ti ya ne ye frebe duma aha na ne krondi ndi duma na ye na Bredi ne bai se mema me na na ne ba abusia he ha papa sa bas yenko ne yenko bre oh okay mom yenko ne yenko bre ne yenni
Oni Bredi. Mumbe Bredi ana munya na mudi. Wonderful. Da frase Bredi. Tina na jo Appiah no. Wana ne ba konfo aje. Ne ba chichiri Bredi. Baba what dia konwa be say ni tina se mame. Ai. Afiwe. Ana tina se mame. Afiwe. Ya wura mi. Fiada ne ebe. Ne na watu mienu. Na ma di akondwa. Emfi aduanan biensa. Sa Bredi ne ohema ani nifa hene e won kranza. Men kan se Bredi hema ne mi o. Me say asase ya me dia. Na me baba ma na me de ne ba chichiri kuro Bredi. Okay. Na me yan kranza nifa hema. Na tete no ne yeti ya ne afra te du ma ne. Dia asase da ho nyina ya me ni mi aba ma dia. Sa Appiah konwa kurupinsi aduanan. Aduanan miensa. Me dia konwa etetre. Wow. Howza? Mame trase mame. Ya nana wadi akonwa yi finhia aduasa miensa. Aduanan miensa 43 years. Anya sam ketwa ana ogusu a okwe. Ka ori a ahode no so da so e wo honom a anya sam ketwa ya ni nwie kura ya ma ne enhome wo. Ade na abeka de atwa to de ache ene enchirima. Ne me de me ka kire enchirima no se bia nya do nana no me ya bo ni difo. Ya de esa ya de ya buo nipa. Sikem awom bibia. We are this low baba nya hode. We are here for ya de baba nya hode. Dear doctor. Medasana. Howza nkranza nifa hema ana yane no abon komei. Wachirem sa asasi woni ni nua bema ana womo ahye womo nsa. Woni na na kwabra atete ana hye womo nsa. Womo ahwe ama bibia akoso. Nyansapo so nie ade anu adi nkoma yanya mudi nsesi na eba wunyina bo ene hwa wadi ahene wa. Dentini ebube ne brebe nsese ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro manto me ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afaso enye de ya twani mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya